for an appearing manchia, I mean, Castle Minchos, Abrabo in the soup. Abrabo in the soup, reading at the prophet's century. Medas of a ghost replacing minister, no mamma. Between Sapro, Sabramayan son, Bramayan Pija, Bramayas, Yasua, Bramayan Ring and Puponi, the enemy sound. Jimmy, Yami Pessamy Catoni. Mamma, what yes, I see you dear. Upper 5 city, Eddie top a true pano. Unyabuafu, Nada be woody a shadia. She say, ye know, a part that cassil, because also, who flew in Faswa day, Abba. Now flew in Faswa, but dear shadia. Any album will say, you know, so quiet tum we are. I'm a patch or ya announcement, sir, but I yet tum a moon, Eddie Aquamusiano. Mapo be a chose. Mon quanamra, near Musica too. Na the Bresica 2 Cosono, near Samba announcement say, the Pomton crown for a buyer. If ye near to the Tarazu, yes, see horror, the Pacho, Monco, Namonco Camano, and young in our. If you saw a brosai fear Cassifa Fenso, the Pacho won't fit Trazaco Barsono, the Pacho won't call. The Pacho more the trot by a mobile English Pacho. School diner, the will be a year, you know, the Pacho Mina Monco, and which I say, woo. Wuna woti ase no obi esi nchichi esi fapem se eso fa wo mu e de yeyi maame asase si nipa bre so piska de wie no o de tonu na ma ne hawo sense ma make won ti ase o ba ti ase na mu hwade se wo ti asase so e lipen ben Kristo na wo ben na wonya fa wo di ne mfaso e wo so emma umfawo wele ehye nipa nipa ehwamodifo na ewu ya me kana sem se ba wu ya ye cheche se obi ankodi no ma me hwade ye wi a kromo memu asebe wonya adwuma na omukura ne wonka nipa wu kromo amo ne wonka no ne ya from so omomna mebo tent omukofo nkunwamra ne onu wani nhia no kura na saada no be kire wodo obefa hanki se kofi ukui ode me ye funu ko ode me komko na me de ne medidi so ti ase ono nya fine what a word ewi ase be ni enu kire se wona ntia fa hoja Kristo na e bibi se to a ewrade be di mo hene hwe ma me wo so akwa yi ase kwaje kunwa age obi ho aduane e da wo buda ye je ne ho aduane ye tie wadwe ho se da ben so ho ne ba betre wo yi ase age ho aduane age jollof age banku age kotubi eno wu onye mobo bium kane no eno wu ye mobo bese wu Kristo mu dia onye japade apede pa e wu Kristo na pese wa wo hwe no ba share video wi na wa like na wa page na wa manako na ebia ko bi nsa no na ma wa ye hwe yi ne pa cho ko University Foundation na bo e chidom wo e chidom dia me pa cho na pese wo so wo be share video ade emfa wo data engo hwe to kese odi for back to back e be chu se ko Pacho Boas na men kanse monjiro apase ye nyina maame Agradaa evangelist Patricia Sidu maame ya okasa me kacho so we snap ne dia na odi agora wade ode be yewo na nanse de so bi gini kun ene broken heart chi no o se bo hira so amani pa na ehu se nanse maame so atia be si Owusu Bempah so odi Owusu Bempah back to back or kakura sisu bia said that what to be a Owusu Bempah 20,000 maami etimeti papa yi atem free day 1 besi day 2 ti atem sebe se na kwasia na husa abrabo mu ne kraman edi agora otafre wano enu tumi fo so tumi wa ogoro watade afo abeti maami ni America na se ewiase nyete nkati nyete ekwan maame Agradaa de Owusu Bempah na moso aisa ne babi aisa akwada bi no kitari ena wo ne twetwede wiase nyina hu wiase nyina te na we na makase sabe aburu sabe nya do mebu ma efere ma kan no kwase me kaseti maame Agradaa na me kase bi ebeto hu fi na so maame Agradaa bo ne ni atoto awe se oyoba ne ni nsu ade oyoba wo mu ade oyoba sabe onfere be ma sabe ni wura fi se sabe na kosua kuma sabe ebo ne nantem
bɛɛma na bɛma no wate dɛ ɔno ankasa ntimi ntene ho dɛ ɛne ɛkyɛ sɛ ɔkɔfa sɛbi mpanimfoɔ no ɔkɔfa vibration na ɔde yɛ no ho na so far as yɛabɔ wo sɛ ɔbaa ɛpa to tie second Peter no chapter 3 verse 1 go ɔsɛ ɔbaa yɛnsɔ me mmaa mu mommrɛ mo ho ase ɛmfa ma mo kunu no kunu no mo yɛ tiri na montie na wɔde ayɛ sɛ ɛbra Adam ne Eve ɛwɔ garden mu no ɔsɛfoɔ no bɛdaadaa maame Agradaa de Owusu Bempah ɛde na wura tibia bi mu a papa gye ne ho a ɛngye na yɛ asɛfam na yɛ awrapɔ yɛ ngu ahyeɛ sɛ onyamedifoɔ a sɛbe wabɔ ne bra atiri na mo onyame anim aka nsɛm bi a nsɛm na asisi wɔ man mu na ɛnɛ nipa na ɔte na no ka sɛ papa Owusu Bempah yɛ me wɔfa ɔyɛ me wɔfa na ɔkɔgyina ne property so maame pagya 10,000 Ghana cedi 31st ɔde boa nyame adwuma papa Owusu Bempah so fa ne kɔdɛ mo de kɔhyɛ ne chamber mu na ɔbɔ so sɛ ampa ɛsa na nsɛm wɔ akyire na nsɛm yɛ asefem nsɛm yɛ awrɛpoɔ sa na maame sɛ ɛyɛ na wɔtwe bi ɔkɔ kɔma ne 20,000 na papa Owusu Bempah ɛne bɔ 5 ɛde ma no maame yɛ nyina yɛ ni ho isalech Agradaa na num asɛm na ɔka a wɔka nso ɛyɛ asefem ne ntimatom bo asɛm ɛkyerɛkyerɛ mu na nsɛm no ɛnte saa na ana ɛte saa na mete nsɛm no sɛ ntena se ɔrɔfo me se agye me nsɛm aporomatwe ɛbɛyɛ dɛn na sɔfo nyamediifoɔ bɛka sɛ ɔsɔpɔto kɔmfo na ɛyɛ asɔfo na ɛsakra kɔmfo ane daabi ebia papa Owusu Bempah na ɔpɛ Agradaa ne nsakra yɛmu Agradaa so kyerɛ sɛ na papa Owusu Bempah ɔno na ɛgye 20,000 nti ɔde ne ka ahia ɔpepepepe enti maame agyina no so ɛna ɔposa papa yi de sɛ nea yɛhoro atadeɛ maame sɛbe wani nsuadeɛ krama wani nsuadeɛ nkanyɛ bɔre gadwa mu Owusu Bempah na mo sɛbe aburu sɛbe anyado so ɔnyɛ mpa a ɔyɛ mfasoɔ ma na busua so ɔnyɛ mpa a ɔyɛ ɔde hyɛ ma na busua ɛne nti papa Owusu Bempah abusua nso asɔre waka na me se Ghana wahu obi ahwe ase yɛ obi temu ɛna me kan fiti ase no sɛ papa Owusu Bempah ho aba asɛm a ɛyɛ asɔfo bi de papa sɔfo ayɛ wo de da bɛ na nso ho bɛba asɛm ɔmama ɛne yɛka no ho asɛm ɛnyɛ ne yɛ onidi yowotin ɛne yɛbɔ ne din yowotin ne yɛtu na batin nti sɛ papa Owusu Bempah me deɛ ne bɛka kyerɛ sɛ ɛyɛ mfomso bi na wɔyɛ na ama maame ne kwan na ne ɔpatafoɔ bi ade aba hu sɛ maame no onim Kristo ɛna woyɛ sɛ obɛkyɛnyi no nti nsunsuan so wɔnyɛn ɛno na ama wabusuafo sɛ de yɛ ntena se sɛ yɛampa sɛ papa Owusu Bempah ɛyɛ no korɛ sɛ maame Agradaa ɛtimi ma 20,000 every week a me deɛ menyim ni adwuma bɛn na maame Agradaa sɛ ɔyɛ a wobɔ 5 man abosonsom no papa me nyini sɛ abosonsom no bɛ support na sɛ wo support abosonsom deɛ ne mama Nyankopɔn nsa asi fam ɛne papa sɔre waka sɛ wabusuafo sɔre waka nipa nyina tie nipa nyina gye nipa nyina nsɛm ama adwen me deɛ menyini ama nipa bebre adwen akese na ebi bisa back to back we edifoɔ ɛyɛ no korɛ sɛ papa Owusu Bempah na Agradaa abere nisika ɛna ba omi akodu court you are not there but nyame kan sɛ papa me sauti me odifoɔ ntwi me sauti na me sauti nso a me nenti a me sauti me nyintu na daa no wanum kasa so kyerɛ sɛ wakotua ne ka obra wo yɛ asɔre sɛ ma me begyina ha de sika beto ha wa mo ni di yɛ wo explanation no na kyerɛ sɛ Agradaa asɛm na wo kan ɛna mama me anya gast etoko rubbish about you na me pato ti papa Owusu Bempah busuafo sorry na wani abre ya me kan sɛ wo pɛ sɛ wo pɛ nsɛm nkyire mu na wonya ne to aso me pɛ sɛ wo like page na wo share na wa try sɛ me pato mama video ya cover ya na wa hu sɛ ampa onyonko da ene woda me pato ti aya attention TV woni a like radio na share kasubom ukweda biara me pato asori ya friend God's Revelation Ministry eye worship chenchiri cha ye to nsa frɛ anyontofo a akukudama ebi ti sɛ sunsun eye nana akwa sunsun kase nana akwa oba
ebe manyom ebe maye worship na nkonua bubu adeso bi da so me pacho asori wo ablekuma agape William Street me pacho utu William Street junction so a o careful na asori no ha ya hye ne glass fefefe me pacho tie na hye ne so se eye kwasia da ya kire ye asori anapa to 11:30 ukuada anapa empaibo no ye 1 hour me pacho bomodi so beba bi na me pacho dwumadi foforo so san ba ya to the din obeti sound ewo I like radio so me person be gibere no mato bo ase na wadi channel no ho adanse no hu nyuma pa ye de ba aha ye nworo ye ho na mu onyame sunsu ena ekese sabi medin ele prophet MP be nyame sunsu ene amoden ye de ma wo se o kira kwasi ada bra ba yeso be das akra bye.